Therefore, medase se wodi wa fide na to Adom TV. Me gidi sa ho ye. Yo. Dwumadie we ye nkranhye adwumadie. Na me amede ho chia me edi amje so ene ni tekotegu. Obo odi anka mepe. O se efro say. Mate, nyame hira o. Me koso a me kanioma ye taya yo a eya kwansidie ede ma ye mpuntuo ne ye edie. Ene mede insekuo ene ani ha na ebre wo. Insekuo gossip. Se oti ho na obi ba wonchen na wo ha ase se wo kansem da kire wa na ede. Nsem da de ede. Na wo ka wate de aba. Yese na na owure ye otiko na ha no. Na wabie wasum hanche na utie. You know, sweet gossip can be very good. But talking about somebody is not the right thing to do. Se wodi obi ho asem ayantomago ehoro na bonten na wo so awutie no na enye nsem nokura so na ya na gossip so no ya na enye nokura o. What is say esimasi eyantro na wase wo mre na wadi nsekuo afa nipa eno ho. Sansekuo na amudie no edane nnome edemamo wo mra nka samre na amudidi nsekuo no umie ne betimi atranse adwene se na ne dei ede ne betimi ayo na ya sakra ya wade mu ne betimi ayo na sakra ya adwuma mu ede ne betimi na sakra ya brabo mu. You could have spent that precious time to create ideas, set goals and plan to make your life work. Nanso so obi a onam ne ba bi a wo meka amo obi a sebe onam ba bi o ye ne bibie na mod na tra ho se mo super na ani emra onya de super nipa no kasa mra na ese ka mo transe na mo dwene se ehi ene ye de abrabo befa ede ne betimi ayo ne etumpon esika semu ade suam ne wade mu nyamesumu ede pa ne betimi ayo na ya free baby atia ko befoforo na mom sa mra no ena odi super obi na wo super nipa no ne ono super nipa no ofiri ho a ono so ne obi foforo ko super ho yeso obi ota edi nseko kire wo obi ano onam no de wo so de enam obi wanse nipa na modi ne ho nseko no akote na de otan aba entimedie metiwe se wo ba na bedi obi ho nseko kire me a mesra ka kire o se dedi ka mebisa wo ya no de to so mienu me shawden se koso naka samre no metime de akode enne bi ada na magima home na mpo mapa hodin bi ama me ho ensoko esai adaje enseko esai nyama bebre na mu ya na ye hunu se enseko emfaso bi ani so to so biom eye eni ha akwadworo asa no pai ana wiawe wonsa ehye domirifa twense amanfo bekwa aba de ma obie wasa na pai ana wiawe akotra sadwase na akọ hega to baabi na wo twene mimi wo so se abrabo ayeden na nyedene o wonsa o wa adwene o wo nan aka woni a woni on eboko shota free wo get to ho sa patashi ba ho ana wonko anka sa timi transe ebisa se hi na memfanfa anwumi bae eyi na memfanfa ewradie ede na menyo na wo twere hihye be na mehihye na ma brabo afiri wo hiam akoye edie mu hwan na metimi de me ho akotwere no osom be na mesom de na metimi adan na mayo na mum otefaako ena ansa she odamrifa ena otwadwasu ebosobo koso na yo sa sobo na wo bo no se be mo aduane adia atoje wankasa sobo bo emfa bibi mma emum emawani ha aboroso ene dai wo adwumam ye ka se ko ebibi no me de ma bre me de wadi na wati ada woto ade yesese obi beto ho ade a serekire no na bisanse ewure te sei ayewani ha ntuntimi nasuba efe ede edi eni ha ena masabe awade akura guo
obema ba fie ma brɛ wadwuma na obɛda konwa mu na yiri kwa ominia me wure say ayayaya wadi aha kosi sɛ wo ka ni kura kasa na abufuo ani ha ɛsɛe no ma bebre akwadworo ɛsɛe no ma bebre na no wura bi ka kyerɛ me sɛ menya ni ha o na adwuma na ani hɔ na me sɛ hwɛ adwuma na ani hɔ adwuma hɔ pa wura no wɔsua adwuma bi da bi otifie onko adwuma ɔsɛ adwuma a me hwɛ no yɛ ntam frɛ me adwuma mu na me sɛ saa ɛne wuti na anya yie ɛne yɛ pɛ adwuma foforɔ so sua pɛ bi foforɔ na yɔ na wotio ya wo sɛ wo mmere onyia na wo nyini yo ɛna krom ha so sɛ de tie ya na tie o enti wan sakra krom so sakra life will never change until you change. Your circumstance will never change until you change. Your nation will never change until you change. All change starts with you. When you change the way you look at things, when you change the way you think about things, when you change how you feel, when you change how you reason, and when you change how you behave, life will change. Do not allow life to dictate to you how to live your life. You need to live your life based on your own terms. Mema brabo nchira kwa befa so. Wankasa sinkete na chira brabo bebe ode wa brabo befa. Me say do not allow your situation and your circumstances to tell you how you must behave. Define your role. Create a plan. Set a goal. Say afisende. Bosome sende. Ahana mpesa meko. Set a goal and take the first little step. You can talk to somebody about it. But you will discuss it. Then translate eniha enye ye bre na ye bre se ya na ekono ene sa na abekono. Me mpa abon se enye sa na abekono. Me mpa abon se obanyan sakraye o wadwene mu. Obanyan sakraye e watinkam. Obanyan sakraye won susuye mu. Na obanyan sakraye wo suban mu. Na sakraye bo abrabo mu. Me da se so nya amre hwe me aha na meja wo woni otwedi ampo nyankopon entina wate moma me na ima cameras osmosis sound mcr and my production team Randolph Priscilla empo na eja wo be kampedum da mo nyina ase odofo woni onyame entina